Biemiada se Premtobre Kasee na oshane de mo konsum foforo mu na Akuapem South apomden atena ye ho hunu se bia adwumayefo da ye wo mo hawo pa nti se de nka wo betimi aye adwuma no de wo mo eye ne no wo mutumi enya no esa municipal director ya wono na eda apomden ano Akuapem South eye Emily Amponsa wono na de ensam ahodo yi atuja. Amponsa aye Municipal Director of Health Services ewe Akuapem South. Wachiremu se wanomaso ye no emahye bedwani ene kebi omufu nyina eka wo ho abomu se de be yi a obeboa amamanfo a wote Akuapem South mensinim honom no obenya ayarehwe papa nanso edan a apomuden adwumayefo ebetena mu no aya kwansidie kese pa ama wono wachiremu se apomuden adwumayefo tu kwantentene efri emiamia ansa na wotimi aba mensinim honom aba beye wandwuma ahwe wonom a wohia apomudene ne senti wode atoke bi omufu nyina animu se wonka wo hummumu se de be ya obetumi enya biapa ama apomuden adwumayefo atena aye wonom adwuma ewa asomdwe mu bra emrahye bedwani enya emmo free Ghana ni bia wo ye doctor ni na so German maimu en wotie enchen a wode ayaresabia empa electrocardio spectrum machine ne eniama afufuru bi ekoyaresabia ne mmoa ena maami ede sansemi etudwa nyoma ne de edoso se na me de kan ebeboa ye me improve upon ye health status of the people of Akuapem eno no enche se ye ni how ye how no edoso pa ono bo aye bebre ena nkran bi no so aye bi na ye how aye wo kese pa ne se ye health facilities no bebre ho no ma bebi omote no ono abo obi na rent ma omo nka enya nka ebenya permanent structure accommodation eka ho Akuapem South emrahye bedwani obi amoa ene amane boni enkomo twetwe mu ene wodi tudwa se obeedi obetumi biara se de be ya apomuden adwumayefo ebenya beyi papa de wonti ato aye wonum adwuma ewa asomdwe mu thankfully no so through common fund we see the whole assembly complex there it we see assembly complex ni we are I say be a president assembly one a bit of my help directed occupy part or they will even come to the new place in the idea it boost because by the boss say many we in term and through social investment fund also we want to build nurses quarters our constituency but the be an American say e be nya asase a e be a work room